Asomdwoe Mma Mo. Let us worship God. Moma yansore onyankopon abra yeto PH 42 and monyame aseda ye osoro onyankopon dida. Kwefo bedi yanim ne yato. That was that too, no? Stanza falling your give onyame hon ochidinafo
re honyina Yesu abodin ewu. Rade. And hope does not put us to shame, because God's love has been poured into our heart through the Holy Spirit who has been given to us. Nani da so enhye aniwo efri se wonam honhom konkro wode amaye no so ahwie onyankopon do agu yankomam. Yeto ayesum so near to Presbyterian hymn 4. Seminya techere mapime 1 to 4. Seminya techere mapime na manonso ya pime anka me de mema meneso na mayiminya me din aye na me de ayeniye maka na nwanwa die nyina. Odofo ya tuwa ye yinyu. Hallelujah, hallelujah. Yebefre voices of peace if one obedi yanim na ya to nwom ne ahokeka mu ne asem aye Awurade aye.
Nyame wayemye wohoda. Nyame wayemye wohoda mekanfuoma meyi wayeda metu hallelujah metu hallelujah. Nyame wayemye wohoda mekanfuoma meyi wayeda metu hallelujah. Nyame wayemye dada mekanfuo meyi wayeda metu hallelujah. Nyame wayemye ejo nyame wayemye wayemuye ejo nyame wayemye yemuye dada mekanfuo meyi wayeda metu hallelujah. Nyame wayemye ejo nyame na yemye doso ewo homa ye wakwanyi namo enti fawa semna shemensa na yemye ejo nyame na yemye ewo homa ye wakwanyi namo enti fawa semna apara na yemye o na yemuye na yemye enti fawa semna ampara na yemye o na yemuye enti fawa semna o na yemye ejo nyame na yemye ewo maye wakwanyi namo enti fawa semna ampara ejo nyame na yemye ewo maye wakwanyi namo enti fawa semna ampara o na yemuye kata na yemuye enti fawa semna obo na yemye o na yemuye o enti fawa semna apara obate nyame ni wokona ampara obate nyame ni wokona aya wokona wokona ampara obate nyame ni wokona aya wokona apati nyame o nyame ni wokona aya wokona ye wokona apati nyame ni yebe yehudi naya wadi kuni mamaye yebe yehudi naya da wadi obama okumno afatasa ochiaye anyamie kwama yebe yehudi obama okumno kwama
Yebeyi huteyo, yebeyi hutinaya, ewa tinkunim. Yebeyi hutinayo, yebeyi hutinaya, wa tinkunim. Obama okumo, ofata se ochiaye, enya kwama, yebeyi hutinaya. Anyonyam, ka ukwamano, ma Yesu de no so na. Kristo asafo no, momo sema ampara. Anyonyam na. Kristo asafo no momo semaye anyonyam anyonyam ka upamano moma Yesu te no so na. Kristo asafo no momo sema ampara anyonyam oh Kristo asafo no momo sema anyonyam eye wana na waye hallelujah eye wana na waye oh wana na waye wana oh wana na waye eye wana na waye oh bisi eye wana na waye oh wana na waye wama ya sebina oh wana na waye wama fiya to yembi yomwaye Missy, eye wona wato mi abodi, watia makaoni na mame, unkuto na wuse ayeyi, medime huni na mau. Ejo nyame wato numti, emenso. So masebi ajonyame ewo sopo me free makuma me sha ajonyame wato eya wadumununtio Nunti menso ajonyamie Osomo mame oh me free makomamo mesha ajonyame so wa do munti
so masebi na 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 Jonyame so mame oh me free makumamo me se Eye da wasia ensado Yeyi waya ensada na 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 Ye da wasia ensado Yeyi waya Eye da wasia ensado Yeyi waya ensado Yedawasyo Yeyiwaya Let's sing it the last time Yedawasya Ensado Yeyiwaya Yeyiwaya Ensado Wonen yonya sewe Radi Yedawasi Yedawasyo Yeyiwaya Ensado Kopata apara Yedawasya Ensado Yeyiwaya Ensado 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 Nana Yeyiwaya Unyame umayetiye Uninyame udiye kopata Ampara Yedawasya Ensado Yeyiwaya Ensado Yedawasya Yedawasya Oh Yeyiwaya Ensado Afemumi anyina ye momon kase eni monyam kaja obani won konkron sani ati infifiti asia na eti eneda anyina ekosi wiasia eni awie ye no amen onyame yepe na wafumuda Kaisa wuni papa bi mesumi ni papa bi oh ya bahi wanenim akaya bone sa minumi oni yansani afata metim yabana hinwanenim pemu naka yesre onyame se wonfa yemfom so emu yo emfiri yen bompa ye wo Yesu Kristo din ahobrase metule se wontumi enyina ho atena se ma yempacho bompa ye na sre bone fefre Bible mayeti ase se bone nko a na mayetiti eni yewrade ntem etiti na wo ye ne kwafu Tie bana hingwane nu ne pemu ka obeji ye nu age ye mfiri ne nyanyina mu bompa ye Isaiah 59 ka se Onyame nsa enye tia senso ogie na susu nye du se nti asem ye mumu yo ene ma ye ne ntem etete bompa ye na sre bone fefre
Afei nyina ye ka se ye na agya Nyankopɔn ye de yadwene yensem ne ye ne ye afom yamfa yakoma nyina anno ya no ye yonkonom sani yankasa ye ho ye ni wosom no kware Fei ye to mobrohu nyame gya me no de maka ache me Bible says that's what people even know to man in the Jesus Christ of a woman yeah that's saying me what do me then I say so dem from so you see to ache that ya me afeye bompaye na ye de adesre aba ejano anim osi besinde mu bisa me hwida na bibiara mo bisa me dimu no me awurade me yema mo bompaye de da wakoma so fa be awurade anim sere wonya me won konkono se yenhia mudi ena ye kai wonya me ba asakoro yi eho asem yi o me kese o me di hene wo yasumi mu ma ye mu biara mfiri ankwasa ne ye ba ye no ye nene mompu ni mpu bompaye sere wonya me won konkono ahoɔden ni tumi bompaye se awurade siesie me maba siesie me wonya me ye me foforo PH322 o majin kwa Yesu Kristo o majin kwa so bompaye awurade yaba Yesu Kristo mpese me firi akobio sani ame baye no
no awurade a hwehwɛ ma yɛhunu ne dai wɔ yɛsom mu yɛhwehwɛ wɔ nyame ma yɛhunu bɛtena yɛn nkyɛn kasa yɛ ho sɛnea wotena wɔ suafoɔ no mfimfini no yasem nyinaa ne yɛde ayɛ nnwom ato no afei nyinaa yɛbɔ mpa ya Yesu Kristo kyerɛ n'asuafoɔ ne sɛ ene ja wosro wode ho ntew ma ene mbra ne awopɛnyɛ wɔ asase so sɛ ne ɛyɛ wɔ so ma yɛn dɛ aduane na fa yɛn aka kyerɛ sɛ deɛ ɛde kyerɛ wɔn ɔde yɛ aka fa yɛn nkɔ nsɔhwɛm yɛ firi bɔnem na wo na ahene ne ahoɔden ne animuonyam nyɛ wo de adaa. Amen. Ahobrasi mu asafo ne ntena se kwafo asafo ne ntena se na kwafo ma yɛ anthem na afei no yɛwia a wa wode wo title ba na wosiesie wo ho abra kwafo be ma yɛ hymn number 11 no den na memfam nyi wa yɛ first anthem.
Wow, we don't tie to baby, and I'm a stressor. We see you one venue. Asafo no ye nyina ye bompaye ama adofo omotu anamon abanim hasi kan bibi kire awurade hyira wonuen ono de watu gidi anamon wa wo so wugina nim hasi so kan bibi a kire awurade se awurade maba ne edama koma so eni bompaye kan yanom paibo mu na wo so kan yo ho se urade se me so mentumi gidi anamo nse ya odomfo obo amene siesie ni ada bia e be frɛ no menso so metumi di ahokeka asɔre aba wahenwa nanim na me de maseda afɔde ye abrew wasɛm kyerɛ yɛn sɛ yɛmfa nsɔn hwɛ sɛ unhwie unhyira enwu yɛn so ana ampo urade enuanom omadi kan aba anim ha sei epemu kasa ne awurade wo hye wo mo no ana wo maye ewo Yesu Kristo dim ye bompaye onyame a wusura na wusura wo nipa ntumi nume na ne wo ka no so ebem ne wo fi ase so ode ba wie pa ye da wase ma wo meya setena mu awurade ne wo hye yen wonteto so odudum de ode dum ye nyina wo se yemfa ye nchemudu na yemfa mu nkron da baako ene yemfa emra wahenwa nanim na yenhwe se wo nsira ye na wo meya tuskidi anamon ne sira wo nyametomfo de da wakoma so biara awurade yema won wo Yesu Kristo dimu wo se ebesi na emusa wo bibia da emusa bibi wo din a wo de ama ya brudi nyina so no oma ene ye busa wo domfo
Say I sa fa dum ye. Say duma ne hwehwe awurade fa dum ye se ne dance so ye busai ye tu anam ye tumi atu amo aba wanim. Awurade saadi bi na da yakoma so ya bese ya no agu wutri agu wadwini mu awurade kasa ye ho na mre pemu no awurade wa ya amaye ye da wase ye wutumi eye binu no ye da wase se wa hira wo mai ye nso ye ntumi ntu saa gidi anom yi ye bompa ye wo Yesu Kristo din mu se awurade wo beka yakoma asiesie ye se adwuma no obi hia wodomfo fa dom ye yo e wo Yesu Kristo din na da ye be frɛ bia no yaba ni akasa awurade yenso ye de ya seda afode ebrew we na ye ka ni asre wo ja oba ne won konkru di mu amen ahobrase mesre se moma ye mfanto mu ema ye na fe ye besiesie ho atie wonyankopon asem ye nyina ye be sore ahobrase mu na ya to PH 451 asudi dameso se menkamfo nya ye mi wura pede na ye tie nsa frɛ papa ohwefo na wodi asempa no abre Mama entrance. Yada Eradias to say Ode and then so Ache. Today we're supposed to continue our teaching from last week, the quality of a presbyter. But I just want to hold it on. When Papa comes, then he will continue. Now I was thinking this so. The quality of a leader or a presbyter. The enche yeba beto aba isu ana isu bi a free presbyter mu nanso ye de betwen papa nyame yadoma next week na ya to aso ewo ho timo hu say yankan se ne ye kan ye mane enhamo. And today I want to treat on a topic, the essence of going to church. Why do we go to church? Yamompai. Bue mano mamenka wasem mamenka nya wasye you. Bue mano mamenka wasem mamenka nya wasye you. Nase ubue meniwa mami hu uye mami hu umre mwa di bo wa me mamenka
wasem maminka ne washe miu na se ubue maniwa mamihu uye mamihu wa enti bo wa me mamensom uye wa obre ejuma imu na se ubue maniwa mamihu uye mamihu umre mwangwadi bo wa me mamensom uye wa umre ejuma ebese wo bom paye sre Awurade se ene waba nyame wonka bibi enkyerɛw ka kyerɛ Awurade se ofurufie na eba ene ɔno ankasa nea ɔpɛsɛ wote no Awurade enka ema wonte. I want you to pray. Tell God to give you a word before you leave here. I also want you to pray for me that I will not speak on my own word, but any word that I will speak will come from the Spirit of God. If I say, "Oh, bompire," now catch a rather say, "We are the Mr. Wonemenkasa." Na family so say, "We are the Sasa, we are the Mamma family, Mamma family, Mamma family, name dear." And we are on Yami or Penno on Cassan family Moonshell. Here I was say, ono kwafo obi ma wo nche nko se ne obaye yinim se ya baye wo be hyiraye mra wasem ba mutumi na maye hunu ebobone fo na ni fraye erade ewa wo nsem ho oni chefa wo mra wo nsem eba nyame ho kronkron kasa fa wo mimu sra wo me bra me ho ase hwe otumi ase mame mfa me nyansa mame mfa madwen mame mfa me nemudie erade kasa awoma etie o Yesu Kristo dirimu. Amen. Yankin can be our Philippians chapter 1 verse 21. Philippians chapter 1. Mese beso bika efri eho emame. Philippians chapter 1 verse 21. I want somebody to read from there for me. Philippo for whom my tiba ko tiche mwadu no ba kono. Na me de masia metie ni Kristo na owo ye memfaso. Amen. Amen. But I said to be mama. Na me de masia metie ni Kristo na owo ye memfaso. Amen. Amen. For me to live is Christ and to die is gain. Amen. Why do we attend church? Didn't I call sorry? Why? Over 25 years. This year 25 years, sorry. Ubin to a sorry muda. Oko no aba. Snow near Namu. Area near Namu. Debia near Namu. What is the essence of going to church? There are so many reasons. There are those in church as part of social activities. Any baby kwa sorry. A sorry na walk on. Nebota yenina ne say. Social activities cost so sorry them going to so cost be. And right have for be a party. Didi no more we be pa. And nebota say near maybe a fast any man social aspect hono. Otai ohusa pa na so kwa sorry ne bi. Hallelujah. Benefits aboane pe kokwa yenti na ode ne ho twitwiri sie. Akwanto mu ne aba. Obi ani na obi ani agya e wa ha. Mame nko na me fa me ho nko dom na asem ba o makwa akogya me. Eno so ye. But eno enye main reason. There are those in church in search of miracle. Hey, their problems are, I call it spaghetti problem. Spaghetti unto we ba kwa na bi diso. We ba kwa na bi diso.
Obi how? It says spaghetti. We baako. Na we ba. Na we ba. Enti ne ma me nkwa sori. Na me kwa sori na me ko bom pai a. Ebi e na nyame. Wahwe me. Obi nso ne de no no eno nso ne nyina enye bad. Nya bad. Obi nso eba enjoyment of good worship and good music. When it comes in terms of dancing, come and see. Oba sori se de oba ya oba dance. Wase ma me nko bi na me stress no do so do. Ye ko ne ebo nwom sa. Nti ye bo nwom nyina na me de mani fam na me hwa de am se hallelujah. Me nko na me nko sabi eba no mo bo nwom no sa na mani age me ko fie no na stress no eno nso ekofom obi nso de no ne nyina ye obi nso participating in church activities say ma ba sorry ni ama me position say na ye equality of a good leader me pese me be ye asori pani eno nti na me kwa asori achemfo no ha mo se nhwe me nsai asori na ye so mo hwe say anom so ma asai nso hallelujah ye ma asori ni ngu me na me ye presbyter me na me ye osofo me na me ye we ni nyina ye obi nso ho a he or she doesn't want to mix church at all on person beto asori mu de bia roko no pese e market no ni nyina ye woni tare so ano ate oni enko ba bia woni tare so ate ye nu ba bia hallelujah ma bum for me abusia then what are the essence of going to church? Let me go quick so that we finish early. Anything we do in church that does not end in heaven is a waste of life. Bibia ye wa sori fie e wo nyame fie a awieye no emfa wonko osoro hemamu no is a waste of life. What is the use of being having a proper marriage, good wedding, having a good children, and at the end of the day you end up in hellfire? What is the use of that? Then na obeye wedding kese pin no bia de wachi no nyame wadon wa wonkwala bebre but awieye no na wako end e wo hellfire mfa so be na wo so abusia yeba sorry the enti eba sorry. Number 1, the essence of coming to church or going to church, number 1, is to conform into the image of God, changing into the nature and the character of God. Yeba sorry sani ebeya yene Kristo ebese e wonyo bi eto ya na me de pa say Yesu Kristo nyame ba no ba yene no bese ye bese no say Yesu Kristo nyame ba no ba yene no be ye kwa sori sani ebe ya yene Kristo bese nanso ya ba sori ebinim wa ha 20 years ebinim wa ha 18 years yene die sakura ni 2 years nanso still yene Kristo ense yene do otidem ha wayaka otidem ha wanya no kwafo wana efo mu kurumachi efa wo mu kurumachi wonso a eni no kura ma won yerenom eni no kura ma won yerenom won a wo ba sori a wo be yene Kristo nsema ni nye yie. It's a waste of time coming to church, attending to church without conform into the image of Christ. Am I boom for me? I've had me hitiba. Am I boom for me? Am I boom for me? I've had me hitiba. Oh, ya boss sorry ya bang sesabia ma. And sesabia ma. Hey, no diatro. No pentokwa e pentokwa. Nia waya the bonny eya the bonny. And consider pain. It's a waste of time coming to church without to change. Say what sorry now wants to say baby tina why. Prostitutes are ending in hellfire. Now what sorry in fee aduenu baako. Now no mu nyina go the same enya ya.
hwe obi gya gina ni pa wo wiase na woni ni nyina akwa gina faako aya na nyame biridi e woni mu nyame akoma hwe wo se wo ba wa wo ba wo na wo ya de a wo mpe waka wo mfa ade no ano how do you feel wo de wa wo ba no de bia de a wo ye no wani nyi ho but waka wo mfa me se na ya na wo feel ma me muaye ana yo say ani nyame akoma ya ye nyame akoma ya de bia wo betie nyame asem de bia na wo kɔ me se no wote mpena mu tempena mu no wote mpena pani mu tempena pani mu de ne eyei o ma mo nsere mani na abere pa so for abro be wo de wo wa no aka wan tumboko but mani abere pa ente se bia ma ente Kristo na ye pese ye ne se ne den hey damfo mesrɛw papa me na magya me ma me nom ene na kwanya wo ho a ye de te ase o ya hwe bia dakro be nda boni bi na da ye be kase ye hu yanka no na ka kiri mesrɛm ye nkwa sɔre sɛ ye kwa sɔre sa me be faithful tight me na me tua tight kase me na me sɔ communion mu me na me bo sɔfo ma eno de ye boa ne ye but botaye pa ne sɛ mama ye ni Kristo ense ye no one forces so Yesu de ne ho ma he no de hwe super jaye na sem na se yense ye nye se ne Kristo ye du ba bi o se opa ne ho achi ene umpa wo ho achi abrabo dada no a me so me mpa me ho achi abrabo dada emwa ye dise ye kwa so de dia mo me ni Kristo ense why Yesu de nehu maya de esha sopa jaye na sana asi yesen mo yesen mia yes mama na Adam ewiase ni onipa guo no eno na wotwa enada obi nyese wo dada wo ho ne awo ne me yeye no da che da yanim eno a enti se ye be kwa sore ye be banyame fie dia moma yense san wate ne ya ne Kristo nse na ba bia Kristo te no tena bia pi wo magya fie enti sanka menka menkyere mo se mekosiesie ba bia mam na mekona mekosiesie ba bi mama mesa maba na ba be famo na ne amewo no mo nso maba hobi we ni nyame tiri mu adwempo a o man but oba na de wo ka no yemfa oba wanhwe ode ebegya wo ka kire wonua se ma osu ene nyame de ense woso ne kakra hallelujah change moment se samra ya bra bom hey no kwa sore boro wotom ententan efifi nyina wom na ara wosam no se duru ba bi kra nim guase mo ame ba asre nwoma no ya toso miensa man ka kire wo do be boro dem ayantam fam pie ugu anim ase mesraw se san suban Kristo ba ye no oboro dabi wose ye de pia bo no pam wose agya fa kyewom onim ne oye nanso unua ho asem hyew mu bepem sabre ya kan wo se wo ye nsuo kura wo nsabi nom da bida a Kristo se na se wa mfa unua mfom so anche no a wo sura agya nso so mfa wo de enche please let us change let us be conformed into the image of God. That's point number 1. Point number 2, for quality relationship with God, the highest relationship you have is your relationship with God, where nothing and nobody comes between you and your maker, where God is the first place in everything you do. Quality relationship with God. Ayonkofa eda ye ne unyankopon tem no. Ye kwasore se ne be ya ayonkofa no be kese.
Hallelujah. Obema nyame edi kan. When you wake up in the morning, God first. You talk to God before you talk to man. Woni nyame ekasa ansa na woni nipa kasa. Nanso nei, osa no pa de nesi. No afa ne phone. Hwe social media no ahwe WhatsApp de nesi. Ansa kra no be pia we pie. Waso anopa no. Wan chese bi kra phone de edana ba kire no amaso. Ansa na de ache. Mesrem, ni edi kan de toso mienu ne eka ho asem no. Manya first o wade nyina mu. Matthew chapter 3 verse 33 no say, "Mo hwehwe wonyankopon ahini ene ne tene ne kan na ne aka nyina o de beka mo." But ene yan hwehwe nyame ahini ye peyan kasankasa de na ye be hwehwe nyankopon a Awurade obeboa yin bebre. Hallelujah. You talk to God first before man and social media. You eat the bread of life before you eat the bread of man. You channel all your resources into the direction of God. That is the most important thing. Nyame hwehwe se fa onu di kan wate. Wa bra bom wasetena mu. Ma nyame edie eni kan. Se nyame de di kan a nyaka bia obeyama. Why? Matter this one chia ne se den. Nyame adwuma na hwe na yo na wo de aye den. Na wo ma nyame di akira aya wo ne ma ntai enko se ne waseko. Kai nyame se obebo ne mpa yansan na wasi form. Kai se obekenkan ne nsem kakra bi yansan na wasi form. Ma wo ne nyame ayonkofa no emunya den. Ohun so ne oben wa wo ne ka tirimusem no. Obi wa ne ka tirimusem no aya na ono so yi ne tirimu adi kire wo. Enti mo na wo ben nyame no emanyame so erda niema hintasem adi so adi kire wo. Mesra wo. Reason ade ba sori ne bi ni o. Say yonkofa da wo chen no. God first. Channel your resources. Ebase eboa wo nyame adwuma mu a fa bi kwansa na wonso do de na kɔ na wo ye nyankopɔn die ie no na nyame nso ɔyɛ wo die ie ade ma wo na to so miensa 5 points na awie afa ne ɛkɔ number 3. Number 3, don't live for yourself and tena se ema ho ɛna na osoma Paulo ɛka no ɔsɛ ɔno de na se a wɔti owuo ɔte ma Awurade na owuo ɛyɛ mfasoɔ. For to me to live is Christ, and to die is gain. And to die is gain. Hallelujah. Paul dia no kan say na me de masia mete no e Kristo na owuo eye memfaso. Abusia. Hina na wote aseman. Paul dia so no de wote ma Kristo, but ye de yete ase e ma de yen. Niema num na nipa tatra nsema number 1, either o trans ama Kristo. And answer number 2, o trans ama wiase. As I say, people live under the authority of this society. Fashion dia koso na no na aba. And the man bibi aba. Show your breast. Tini okopatia. Omobuyi so ma ye na isi. Eno na ekọ. Nti obi a fin say no na aba na ono nso wafi ase na oye bi. Ya say tattoo na aba. Obi de obeye free tira say obi a ne de kra. Why are you allowed the world to control your life? Adentia. O ma wiase na control abrabo. Paul de was say, "Masia meti eye Kristo. Na owuo eye memfaso." When I was not seeing Christo, they move by the word of God. They do things by the word of God. They rule by the word of God. They don't just adjust the word of God to suit their own life. No, pushing the word of God aside, they do their own thing. No, baby, someone can say, "Adibia meye, asembia mekano, or some bisa say, ebeye Christo fana." For radia semnante. E mo bra se na wiase fo bo mo bra no fa nyame asem nante na ebeboa wo na wu a ebeyom faso ye woni pa bi nso o mo nso won ase a won te no they live under the authority of a friend ye damfo obeka no ene na oye na reho sem a wo mu ne se one maame we enkasa na wasbete na damfo no nso se ense se onso ne kasa maame we onye ne hwe o
Now, so once I'm we say, Onen Kasan, Onosonen Kasa, you end and go to hell. Onya Obonibia. Show me your friend, and I'll show you your future. Say me wadamfo, na me tell the dache obeye. Show me the one who speaks to you, and I will show you your end. Nia okasa kire wo no. Tell me, na me tell dache de wa wiye beye. Hallelujah. Adam ni Eve, na omote wo kama. Damfo bi ba ho a na oye owo. Na okasa gu o mabra boso. Omotie no, awiye koye omosai. Hwe, wo betena kro we mama damfo a control. Wan hwe yi, odon sa be hye wanum na aka se hu yanka na so na too late. Kro mu a Adamfo. Mpanifo se woni mo wu a wo de hwe na. Anya Adamfo ho asem na mebeka. Me de me kam nya mesem na makọ, but me de no fa ho. Hallelujah. Sira ma bumfu me. Sira wa. Hallelujah. Yento aso ne yanko. Na another group is I can some making here. Those under the authority of money or material. Ya wonko bi so omo te ase a sika ne control wom. Opa fasika to ho. Na fa nyamesom to ho. Obeyi sika no aja nyamesom no. Sika pa ebinemu ekum nipa edom ko pesika duro aje wante se sika bi wo baabi social media na me tantiti o monsem se boga bi akọ Ghana na ho anwan ara me fa monsem nya asem but nipa bi ne brisika papa obusua edibeja ho edan ya wasi konfa bi nko awasi bibribe nyina yemfa bi nko we naked anya de bae na ye besan ko nakedness esraw ayantu tumirika bebre ni no so wanya bi so enye wanya bi a enye ese wunya bi but emane mmoroso ana enye se ufa kwan bi a anye kwan papa so sa na ese meka no na wunya sika anhwe ya odi beja ho wose sa na bi ni mu aya a omode yawo awo mo ho omode yawo awo mo ho maka nkrofo mi enza na asema kire o omo namwa no mukonya gold 3 boys omunya gold na gold no munya na adwen fofora fiase aba wo mutirim ba ko se sikei ese ye memedia ena mienu se sikei de e wo se yefa ti de akoba ne se omo soma ba ko so nkota duane mra na mo yese oba omo de dua be boni tirim na omakunu na ba ye mienu ne dia ena de ono nso ko no nso pese sika ne ye ne dia na o se nkofo yi me so me poison wom to no ko to aduane na oba na ode aduro gum na ode bae to mudi ya wie pe na om so ono beduru wo pe na mse ya akwa ne na eba na mo buru no ma na omuku no mo wie mse ayen trans ni ni aduane se sika no abeye ye ndia ye dia om so mudi wie ya se sika na be hwan dia sa na tie eni sika chi wate enhwe obi agapade a waye ma wonya dwuma wontimi nye enhwe obi fre ne nyame no obi ni ho nyame wo okwan a obefa so ahyira obi a enti nhwe obi ade a waye so nka se okwan bi asese wonya bi he wahyira wo dadaw ansa na wo ba he den so a onsa be ka bi empre wo ho nkofa kwan bi a eye kwan bone so bi se wonu anu mo di kan ba o mo anu twetwe pimpinis no na hwe ma bi ene hu mu a omo ye mobo ne na wo ya babawa but wonni mo chena sem nipa bi edi kan ba krom ha pimpinisifo ne bi o ene bi no mo yare omo ye mobo ene hu bi ne mu pa aya na ya reho esika ya obi beja ansa na wo ba se hwe na bra boso na fa bo bra wate yakwa sore se ne be ya we live for God. Transema urade wa. Mesraw transema urade. Wasemase ameti eye Kristo na owu eye memfaso. Se wo transe ema Kristo a uwu a ebe ye mfaso. Ebe de na ye mfaso. San se wo ti ase unima urade a uwu a ubehunu.
Ba what ya say? So wouldn't my rather, no. Who be your car? And then who the never to almost demirified dear near many who dear because to be our corner. I wear thing. I am many who crew. I am on time cabin chram, maybe we are on cabin chram. Go in peace, perfect peace. I don't know yet. Dear no man who the dear man who say, why open some for the other called dear man who because baby are called a man who answer the bit that. Now, a binum at the cow. I will cry on my fast wa, on my person. A big cuninia, a big cunimame, a binum for one bonus no moneyska, and transfer money, transfer the water. My radia some control. Hey, Unyaka crab in a misraswa, in Shrabi. When you're holding now, better don't live by this word, but live for God. Na ebe wow aka mienu pe na yawie. Why? What is the essence of going to church? We go to church to transform life, transformation of life. Let your life transform others. Ma wo ne me ya brabo ensesa obi. We nye asempaka. Nemom obi hwe ya brabo so. Let somebody observe you and change. Oba so the next thing. Any part of what say na hwe wa bra boso e de nsesa aba so no. Ye manipa kan sem bebre okwa sore kwa. Onyame so mponi na ba ekromfo. Mo dada wo mo ho. Yen ko bisu no mu nyina aye pe. Menua. Mo bi hu no hu se papa na me nemo no 10 years nyo onu ni. Secondary school life wa na wo bon wi no enne nyina oda so no mu wi ni ne nsesa be na aba enti obi a woni mu secondary school no hu a nsesa be no e de ne chance so kwasore mumye na da ye hu mumye na da ye ho nyankopon nti na atwetwe de oni padua no eno a na wotwa ye ma ya bra bon nsesa ne mfa foforo mra enipa hye Antioch ene wo hu a Christofo no we no mu de o ma bra bon ne Christo no ya se. So many years. It be me can home. I saw the penny a war bro. I saw the banzo, no so away any enya, or no so air. It is some bay and a baby brabo. It's a waste of time coming to church without a change. Yaso baby and the hellfire. The reason why I'm saying this, you don't know. Minim the entire make someone make why ma ensesa nto obera boso na nipa anso nhwe na ensesa bomodi aso like bed draw nipa bia free hellfire na edo mako heaven na daache ubenya kete bebre na erade ebehira na ye kan ye de awie ni se ewiase a wo wei ewo gate ewiase a wotimu ewo gate ya ye de wuram and you will get in Zua, ye DP. Sunny, I walk airport to your arrival, near what departure. Sa when you may have do more room, but Ubesapi. O man in Tiasi, O papa and Tiasi, Onana bin Tiasi, Wafa bin Tiasi, Sa no more gate mobile, Sabi Monimu, your 4 by Moon, ya Bayuase. Ntunya badia waba no afa abofremu no afa baabumu no abaya brantie no abe sa na wo dia ende ebeduru baabi no na wa pie se boko na wokọ ekwan bia so me pie ekwan bia so wo nso wo be pie obi nim da obi be pie firi wiase mu akọ bia me no mo kasai enei awie ebia na me be pie firi wiase mu akọ ebia na wo nso be pie firi wiase mu akọ na se wo pie na wokọ emo bi na da unkan kire wo se onipa wu anasa nipa wu ansan I'm telling you ma me pacho brawa ma me da me pese me ha me ma ba wani bi pe ma ba wani mi no me pacho ma for them pese me pe mi nipa mi mo mra me nya de nkirem adwo mo se waba me last one na me de awie ma ne ha ye kwa anu ba kun kan oh, Bobinga, Abraham,
onipa biara wo ho uye mienu jina adwo jina nachi jina ne se munya ne se munya de momra no mu hu muye adwo jina nachi onipa biara uye mienu baako okra na baako ye nipadua fansadwa na ye nipadua ebi kura be okra na be nipadua dem de be ma obi abeje ho. That's good. We aye nipadua na we aye soul, the body and the soul. Dakro odaho so we wa ho ebe pie afi nipadua no na ka body no eno na obeka se body no awuda ho but na soul ne de enwu da bida awo ne yeko ba bi afiri baaye no ebe san ko sani awoda ho a utimi so dae na wo Ghana na wudidi body ne da ho ba soul no de aduru Ghana the same thing uwa ensan yo the soul no eko ba bi a afiri baaye na okwa ne awoti wiase a wo ye no ebebu naten but body ne de ebe sie no tienie na reho sema wo mu ne se emra body ne da ho aso na pie no ade bia a wo de be body no so ni hu ohu nsa adwa mefanto susa adwa body da ho sebe ne ye papa ya tama wa pie free ni padua mu no ogina ho a ohu de moye ne nyina onipa wu a ensan mo obi na dawo habamono te na habandada nso te mesrawo enye se ye kwa sore na wokobi fa homa Kristo yie na sum nyame yie na dabi ba wo ho wo ade be ye me yakese se ei me kwa sore na ye ka kire me nyina na me finsa gro bi na edi o but na ye too late na ne wa ginani na ne nyina e ko ba bi bone a eye ya mesrawo se wo de wo body mpie da ma hu ya me de ma hu bi da sa me da ho na body na pie na so na pie na body na me ma hu me de pen nyame adom na mesande ba bag na wo de bia wo hu bi da enti me de ye mfato a asema me ka nya de masua o bible mu ne ato me na me ka kire wo ene de ma hu ena me ka ti na mani abira me de ka kire wo se enye sa sori ko keke na ko e mo fa ahoma nyame ye na dabi wansu dabi wanka se mo yanka nipadua e hye wo atade e hye wo ba jo motimi tena asema me atade e hye wo bi na ye ya na me boa mpabo e hye onye obi na ye na nipadua no so e sa na auto ha obesan ko onyame wo nhira onyame onka ho o ma wasori ko enye kwa enye waste ne mo monka ho na dabi o obefre wo no watimi aya wa tu to say enhira ne awufu a ewu ewo awurade mu firim premprem eko na honhom ne se yiw obe home afiri won berem na omonwuma ebedi wo machi sa woni Kristo na oto nsafre ode a ene nhira ne wo Paul se masia meti owo ye memfaso enti wo sum nyame a okọ sori a oye nyame adwuma yi na oye ne yie no se owo to no kra ayamfaso edema no ba me no nso e ye kwa sori a ye kun ye kwa sori a ye nya de rade pei ye kwa sori a ye mpede ese ye se owo be fan a ye be boka me hu yanka nso de na ye too late be too for what the rade asem na ma bumfo me debi be ka se abrantie se na wo kasem but one hwa na too late ena da na Yesu pese ye hu a na ode osikani no ene Lazarus de na ode ye mfato ho aso osikani ne de ne nani agye na ohiani no na wotel aboboa no ho a osikani ne didi a na wo pa bia di kura na wo ma no omunyina wuye no omko hia baabi na baabi a na ye mede ne se wose osikani ne ka kire Abraham said osre no a omane mfa ne nsatea monzu meka na obre kire suffering kwan nipa be sofa no so o baabi a me woni ne awon de yentam kwan wa entimi nye yie sa biem wose ne mesrew suma wonu yanom no monko wiase me wo fa asefo bi wo ho me wasafo ma bi wo ho me wo presby ma bi wo ho no monko ka mani hu na mi hu ha ne bi nkire wo wose hu hia omo Abraham no mo wo ho omo akwa bi obeka bi a kire mo montie asopa wo yi nkire asem tie
onyame wonhyira wo onyame nka wo ho erade mboa wo na ema me nkasa ngu na da bi me hu yanka ama nhyira wo bebre amen Nia Oba Nia Oba Nia She no ma Duda Nia Oba Nia Oma Niyem shishi no ma Mesrao Yem fire won share eradesa. Let us rededicate our life again to God. Ebia na wo ha wani ma ho so but na erade mo ni aba ho so. Kasi abom pa kakra bi sere erade mesrao hu mobo. From Zobia Mayono, Fachame, Pesa Mekwati, be able to say, Tina, what was some about. Boame, Namin to Minina, and me nim da way to me a frame. I'm a bar, but to me, the Niji Maba, be one of Bompire, baby. I want you to pray, rededicate your life back to God. If you know you are at fault, by the grace of God, we are still alive, we are not dead yet. We can change. Let us pray that the mercy of God will locate us. Let us subscribe to the mercy of God in our life so that God will forgive us. The people of Nineveh, when they heard the word of God, the Bible says all of them, they repented. And God also repented from the harm that God want to do to them. Nanka Nineveh, nanka wakose wo munyina. Na wate Awurade asem no. Wase wo munyina sesaye. Na Awurade nso sesa na dwene. Nya nanka wade kwa akoye wo. Na ebeye asomdwe edema wo. Awurade asem ma ngusa. Fa Awurade asem ne fa nante. Sesa na sere Awurade se onom no mboa wo Yesu dinimu. Era wase nyame. Nya wosoma me se menka wo manimu ne some no there can so was some makwa this I yes sunny I was smaye mra was some about near so do sakan of am sakan near so was shenede near so man any ban ho so man any man ho so near so rather wonam was some to hwim if you were jam so because of a home hwim if you jam so the boni ni wo nya of ya na dwen sachira na wo ma yetumi aba mesre me yimpa ye ma wo ma wo dan duam ha mo bi nyo yira ba da bi dawura de se na Yesu sre ibi na mesre so bi nam kwa bi so ahunemo bo na chi no so bi ani ma ne ho so amana ni mra ne ho so awurade bada wase so watie mi e wo Yesu Kristo di mu amen hena na uji ni di so ne asase ya fu eje ne ba wo no krono Yesu Kristo ya ready ni no dia ukune ni say no Bible Mary awo no ama no point Amen. Yesu wa semye asepa ma niso mo ye da ene ma de ma ade panu Shena Dininara Wa Sempa Lone Lejena Eleje Na Foforo Dasa Maye Atrofo
asentimo mawura deni imagine kwa wane na shemisu na menso Reji enye namu me jina wasem no so ma metna ona asese me divel Mitie wasem na soma ni mo depa meneso wama sitna ajo mo mayentna se na sanga bamfo ni enim na ye moya for ye ewi anza na yati enkaebo ye responding ye ewi ayati empaibo sanga bamfo medi enim ene afore no se na monim no ebedi kan abo na ewi a ayifo nso aba ene ye dwodafo adwanambo ha amambacho ye gba for ye yedi kan abo yedi kan Think about what we did you. Nana Fedina me kwansu asenya o ye mamina me tene ye manu niya onya mi ye Nana Fedina me kwansu asenya o ye Koma oh no ko na ame oh no ko na ame hello Mina oh yeah oh no ko na me shadow oh no ko na me shadow Nia onya me ye na fedina me kwa na senya oye mani me beni e kumbanu Nia onya me ye na fedina me kwa na senya oye mani me beni e kumbanu Mia oh no ko na me oh no ko na me oh
ko na mejeno ono ko na mejeno o chedia ponyami ma wa pasa panoso fa otabanke se kata wo maso o chedia ponyami ma wa pasa panoso fa otabanke se kata wo maso. Me say my Jesus mwahode, my Jesus mwahode. My kuntia bonsam enyanombo chedam ponyami ma wabasa panosu fa wotabanke se katawu baso. Me say my Jesus mwahode, wode. Maya kuntia bonsam ampara o chedam ponyami ema wabasa panoso fa wotabanke se katawu masu do ode do bi wo Kristo mu I'll be with Christo moon. Bisham Pala Shay and if I am such a fool, Kabum dear sham, Munye money, na Munya Rusi, I'll be with Christo moon. Bisham Pala Shay and if I am such a fool, Kabum dear sham, Munye money, na Munya Rusi, I'll be with Christo moon. Bisham Pala Shay and if I am such a fool, Kabum dear sham, Munye money, na Munya Rusi, I'll be with Christo moon. Monday born, na for the other day twice. Thou be wo Christo. Asomdwoe nkan nyina yada awurade ase se wode ene nso ache ene aduru adwadafo so adwadafo se de munim na wode hia anko a akwo adwane meka asam kakra bia fi Korontofo ngoma etoso mienu eti nkron chichemu nsia no ose de wodua ne chenchen no otwa ne chenchen de wodua ne bafu no otwa ne bafu sana wo kan kwa ase ho no ma ose onyankopon odo de wote nanim ema nti ene ye nyina ye free akoma mu na ye nyi bi ema afode enhye onyankopon animunya ya nchare ho no me penipa 10 ombema ye 20 euros enipa 10 ombema ye 20 euros sorry jina wana monso Wawa baswa tu sama erade nemkuni biache reba sorry jina wana moso abawa baswa tu sama onenkasiano Reba 20 euro. Bawa paswa tu sama. Erade demkune reba. If it's
biapa. Abema wana bona waswa na enchel na wama watna biapa. Ensatia duni nyina anyepe enti 10 euros. 10 euros dia masra do fo nyina mo sorry. Obetu sapa alo Abema wana bona waswa na enchel na wama watna biapa. Faworira sanya mimu Faworotone basha oso na ebebe mwa mawo Faworira sanya mimu Yamisramo Faworotone basha enoso na ebebe mwa mawo efise nkunimde woko mawana 50 ode won hoto eso ore mawana wanako mape na wase Abema wanya wanako mape na wase wange imunya efise nkunimdi woho mawana ode wangoto eso Abema wanya ewanako mape na wase wange imunya Abema wanya wanako mape na wase wange imunya Nyamisra munyina yadru mane bema so ema nyina yasramu wonko na nyamsa wonko na nyamfatawo Jesus wanyo nyamshra ashra siloya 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 Oko na yo nyamsa Oko na yo nyamfatawo Jesus wanyo nyamshra ashra siloya Jesus wanyo nyamshra ashra siloya Oko na yo nyamsa Oko na yo nyamfatawo Jesus wanyo nyamshra ashra siloya Jesus wanyo nyamshra ashra siloya Oko na yo nyamsa Oko na yo nyamfatawo Jesus wanyo nyamshra ashra siloya Jesus wanyo nyamshra ashra siloya Kameko sokoto nami niwaya Samene dafo nami nawase
Yamishra mo bebre yebeti nka ebo ewi ana de di wona ede ato aso. Asomdwoe Mma mo. Eja why ready and answer yen to aso. Why ready the anye brai. Na you de. Abusuafo Asomdwoe Mma mo. Ene medinchi asronko free ye papa ne mama Eunice ho ene asafo panifo ho ebremo. Ene papa ene Berlin for ene eson. Ya monka ne wampa bom se ebru so oba baba bedru Asomdwoe. Oni asafo panin Richard 24 ene koye. Eye na wotwe asi twem no Accra Besum ye 184. Emma 49, Emma 65. And now YPG for no 12. Ye wife also 30. And our children's service for no 28. Last week is so collection about paying 464 euro. 30 my 1,370 euro. VTO my 280 euro. YPG for my 36 euro. Children's service 38. And evangelism week for a boy and 77 euro. Last week in Nusikebe if you see 2,299 euro 30 cents. I don't know na you was say na we ye and I do amen. Saying Kaba Abane said, the two boss meaning in an next meant a siho, Papa Yan Chile acquire a faso a year as a from penning for. A saying Bible reading no Emma so. Our trivia Bible reading Emma so. Because in Chile no Bible quotation of Vidna so at the Iron Chile. And Timon Shannon. It will be I am our Bible reading be no afraid in a copy say Papa baby. And Chile no Emma so, Demonstration so. So then I want to train with a board Mokaya say, and the best special offertory. Ama
ye papa Catechist William Ajare ya obefri emu akotoa na disua so ewo Ghana nse yegina de nyame moa beye nam ayefe enti anu sini ewie a ebeye special officer ama ohwefo ntimo hye nso asoro baby ehia baby a ode na medon beto so obi efi ye hodwo na betimi de ato ho anu amamaso ate enka abo we koma emema wo efi ha nyina eye wochina ene ye lunch men's week no eye na wotwukusu adwuma ye enti mpanimfo de abase ochina ene ye hyase anwumre 7 p.m. Ebeko this is men's fellowship almost platform so almost special Zoom number we call men's fellowship platform no so edaso the message say me man en share nso ochina na yenyina na 7 p.m. ye share men's week na ase ewo program no ya hyehyɛ niema bebre ewo so ochina ye baso anwumre no a ebeda ni nyina di akyerem timi sremo obi amamoden se ochina 7 p.m. yebeba district men's fellowship Zoom no so ewo mohwe men's fellowship WhatsApp platform so ani nyina ewo so yame ma ho kwan da se ne ebeshia aware so marriage blessing yenu aba mebe o mare boaten one ne ho kafo ebeba na yashira wo awade so yes momfa empabo enta wo achi ya fofo mpanimfo de abase enra omo ye get together na mo amoba nyina omoto nsafra mo mba ma ne ye kama especially omo patrons no timi nyina sa akwankodja we so ena mo nyina ase ema wo senene da edikan ya obi abaha so obesom oni ebesom anase obesa ni die mo nsore enyina ne na so I told him 571. Yes, uncle, yeah. Prior to number Tomo Benimu. Adolfo Pato Presby Asafo ewo Hamburg eni yesoma ha kwese da bia awia donko abrosoa no miensa ne fa na ya pon enti mpacho aba na obobo wudin ba bia wote e wa ha to ne ye besom anase obesa ni na ya po pacho la bobo wudin wa nkura makene kana. Hallelujah. Madam my friend was say ajeman mutu Mansberg me ba me abesom Pacho means your friend, Kwabena Boatin, Miss Minbamin Wabesum, Mitty, Pacho, Monsieur Fermi, Samuel John, me Banama Besso. Good. And your best answer, Muna, Amani, Madame, a ball and Pabotia Wabi, among my poor man. Yada Eradasi said I need our tuning, sir, a friend in Ma, no Becca, ye home. Papa, somewhat, dear me, I mean, no. Or more free Ukraine, or ye medicine student. Na ye do maba,
na ɔbɛtena ha sei nti afei na ɔbɛtoa na adesua nti ɔbɛsɛ ɔbɛsoma that is correct yɛda mo nyinaa mo ase mo a moabɛka ho nyinaa no Awurade ɛnyɛ mo kɛse asafo yi so yɛwɔ dwumadie bebree mo a monim die sei no yɛbɛhia momfa mmoa Kristo asafo sie onyame so ma mo brɛ ɛnyɛ kwada yɛda mo ase sɛ mo ba mo ankasa mo bɛtena fie na mo besua mo adeɛ na mo akɔ nanso mo de mo ho ɛbɛdɔm Kristo asafo yɛn nso so ne onyame pɛ sɛ yɛde dom mo biara no onyame ɛde ahoɔden dom yɛn yɛde bɛdom mo ɛwɔ Yesu Kristo de yɛbɔ mpaeɛ onyame yɛda wase wasɛm yɛ nokware sɛ woamfrɛ obi a wontumi ma wo nkyɛn ɛnɛ wato wo nsa afrɛ wo ma mmeranteɛ akatakyie mmiɛnsa sɛ ɔmmɛka wasafo ho aseda ne yɛde ma wo yɛda wase ma enua bɛma wɔsɛe agyeman Kwadwo Boatem yɛn brother Samuel desradeɛ ne sɛ Awurade wobɛhwɛ wɔn so abɔ wɔn ho ban deɛ ɔmo yɛ wɔn man mu nyinaa no ebesi wɔn yie na esi wɔn kra yie yɛsrɛ wo nhyira asomdwoe nkɔsoɔ de adom wɔn baabi a ɔmbɛkɔ bia Awurade ka wɔn ho na siesie wɔn yɛda wase ɛnɛ da yi sɛ wode wɔn bɛka yɛn ho animuonyam nka wo wɔ dɔba Yesu Kristo din mu ne akamfo wada wase nti amen mpakyɛw yɛbɛhyia mo ha sese a ne agye mo details nyinaa na yɛtumi ne mo anya contact nyame hyɛ mo mɛkyia mo oda me hwɛ wɔn ma ɔmbɛyɛ yaf ɔmbɛyɛ yafofoɔ de yafo mpanimfoɔ ɔmo mfa wɔn ohwim brɛ mu mfi wɔn patɔ yɛtie aseda afɔreɛ ɛyɛ yenua ba nana akuya nsua abebio ya bebree frɛ ne Hillary akuya ɔsɛe ɛdɛ Awurade ase ɔrɔ no aduonum 50 ɔrɔ ɛfiri sɛ ɔse ɛyɛ ampa Yesu Kristo ma ntampe no mu na yɛnya yɛ ayaresa Hillary yare kɔda ayaresabea na Awurade asa no yadeɛ ɔmama Letitiafoɔ Hillary afɔre no so 10 ɔrɔ ne nua mmarima no mmienu ɛyɛ Inuanu mema mienu eya Kwadwo Afrempɔ ane ɔsɛ Kwadwo ɛfoa wɔn nua ba afɔre so 10 ɔrɔ Hillary aunt ɛyɛ nana ama adoma so ɛfoa so 5 ɔrɔ Senior Presbyter Betty Asante ɛsofoa afɔre so 5 ɔrɔ Mama Rita Ofori ne ba Karen ɛsofoa so 5 ɔrɔ ɛna brother Kwaku Adoma Akone ne yere Joyce ɛsofoa so 5 ɔrɔ Mame ɔhene wa ɛso de bibi hyɛ envelope mu da Awurade ase sɛ asafo Awurade de afi aka ne ba Bernard mfie ho ɛna Bernard ɛde 13 years bio yenua ba ɔhene wa ase Awurade ayi na afiri musuo bi a naka ɛto no mu enti ɛno so ɔda Awurade ase Mame Fosua ɛne nana akuya sɔpɔto yenua ɔhene wa afɔre no so de bon said the koye ne Monday for enya 775 euro 20 cents mama on say kese mo ya de pa eti ohwefo bobo mpaye ama mo amode aseda afɔre ba enyina momra ni mo ha bra organize wo bonyom ewie a ebobo afɔre special so ama ohwefo timi say mo so betutum botom kama so ohwefo adaroma beto aso
Manto ya bompaye. Ya bompaye ema ye maame ohene wa ene ne ba. Titu se Awurade wode afe baako aka Bernard mfie ho. Wona wode ne ba wiase na woni mbotaye nti a Awurade wode ne bae. Na wahwe no so abɔ ne ho ban Awurade abedu sabe na se enei wanya 13 solid years na ye kase aseda na ye de emaw. Ayeyi ene ye de ma sanse binumu enuru se ono. Na so Awurade ebi opegi ani free ene bebi odi na duru mpo aseda bebre ehira wo kamfo yekoso gya na hya wonsa emra Awurade wode afia ka ne mfie ho na ayesra ma abofra yi eyenyi nkyere na ayesra ama abofra yi se Awurade ne waka fa ne ho no ena ma ne mram yempa yebode se kura ye wo mu emu nsam doso abusua ye free mu emu nsam doso se tumi bi ewa abusua mu pese wosesa abofra yi hyebra yi sini kwan wo Yesu dini mu sanso na tumi bi ewo kurodua mu ha Awurade esai mofra wo ha yesini kwan wo Yesu di mu adamfo bi wo ha oda bete mofra yesini kwan ewo Yesu Kristo di mu social media sai mofra wo wiase abofra yesini kwan ewo ho ayesra sa Awurade maninyi kasiye mu sane Awurade onyiye 12 years now ye exclamation not a question mark ebi mra abofra iso manenanso enyamfaso na safu nyamfaso no manenso nyina nyamfaso ne so na nanzo so koso dawase ne wonna mu nyina Awurade wahwe ne so abɔ ne ho ban koso hyirehira no nomfa nhyira ema wudin dawase sɛ watie wo Yesu din mu amen sanso ne koso bɔ mpae egya ye ba Hillary nso hya wonsa wona mmerɛ de ne to fom nanso wo a oyɛ ɔdoma nkoma nyankopɔn a wo nipa nyina akoma mu no Awurade wahwe abɔfra so apagya na firi yare mpa so na ennei wasan de na bɛka ne maame ane abusua hu a ne ɔmɛka ne sɛ yada wasio yada wasi ye jana sha wonsa abia Awurade mogya ni mu ne yade abofra yi ewura ye bɔ mpaye sra sɛ mogya ne betwa abofra hu ahia ade ye yare bi e be de ne beto fom de yesi ano kwan wo Jesus Christ di mu utumi ne wa ho ode ntwa abofra hu nhia na ne Awurade wasoma ne so ɔmɛ no ɛna mane enye sanso yade ɛna ne abusua nso ba wanim abadaye a wunya ma wɔn na wɔtena wɔn hwɛ wɔn no sanso ne yɛsrɛ sɛ Awurade to nsɛm esra pomuden de mabusu ni nyina ye mframa bɔne e bɛbɔ fa fie ode yesi ano kwan wo Jesus Christ di mu era wase Awurade bebre na waya ma ama ne omunya ne timi sɔre obi wɔ no ɔka ne kom sɛ ɔda wase nea ɔno so ka sɛ aka me no sɛ waya ma nkuman obi bia ɔno so de bibia to anim no yɛsra wo Awurade yɛma no na wɔtwe sɛ nnɛ adanse na ye bebre ahyɛ wo nyame anuonyam era wase sɛ watie yɛn wo Jesus Christ di mu amen onyame onhyira mu nyina mama begyina mana mu na wachiacha mu ansa na mako nyame nhyira yo yɛda mu nyinaa ase paa sɛnea yɛnya wɔ yati won kai bomu no yem papa ohwefo ebesan beko Ghana akotoa na disua so na ne om ne se akwantuo no se yekoha na yesua de a books bi e beba bia no ese se yeto na de eye ni kanum se woto wie na wo ba asafo no adwuma na wo de beye mesra mo we de yemesresre musika okoi ebi obato nsuo anom wo kwanso kakra bia nsa yesra mo say mon support sow seed in somebody's ministry wonua ba ewo bi efra wonyame afremu na mobre enye kwa dodo ebo ame no medamase muguso so bo ayen munguso nye sara obi obedi akire bia so monye ne sara mesamo ese yaduru yem papa ohwefo so nyame ya adoma obeko this Wednesday ya na wakotoa na disua eso mesremo kakra bia nsa envelope wo ho wa pay envelope GB twrewudin gu so na ne se wo mpa ne sa so obetumi dia betu na dia wo ye ne sa na wase a woda beda nyina asede na yate ase e pa cho bebre kakra bia nsa momwa sow seed in somebody's ministry
Damasi. Me pacho enyum tofo no moma ye nyum abra ye ba enimu yi mesre paaka nyame enhram. Dada iradi refrain semima nyamie guama urade one nete Dada iradi refrain semima nyamie guama urade nete Mete one nete Mete one nete Dada irate refrain samimra minchen nyamie guama urate nete Dada irate refrain samimra nyamie guama Odi boni chere nete Brahmin tujum Brahmin Ayanyum to Brahmin tujum Brahmin Bese wo and it who want it Brahmin Brahma Antonio Mayo Nyamena Diamao Ni Bra Mese and it Bra Brahma Antonio Mayo Nyamena Diamao Ni Bra Antonio Onyankopona meto nyome mano otufuni mewurati mekamfone ni nyuma Onyankopona meto nyome mano otufuni mewurati mekamfone ni nyuma Neya open na oyema echina opo ade Neya open opo ade Oyineni na I say cry. Oyinenia. Now I say for Emino nyame enshramu nyina. Obia o contribute bia wonyame ema mobre enye kwa Madam Wasi your books ni bia metoye no eno na se kwai organize use no kese pa wo de ba mudru nyame enhira mo nti ene yetoye nyame enye mo kese
se moso seed ama papa ohwefo ono so be kai na wato books bebre aba na ne yesese wo kire no na yatie no so wama yate onyame enye mo kese amen Moma ye mo afodie no so empire ni sika bia abafie ha se nyina Yebo mpaye Odomfo dane da na wushra yen ni panyina na de wudi hra yen ni bi no ane ye ba wona ase a yempese ye ba ensapan onyame ni ye di bo afode ani o ye de ye kra ne nipadua so ahonsa afode a esene fata yesrew erade ginati ho kra na faye wadwuma wa asafo yi mu yesrew boto bia bi firi mu baaye onyame hye anamu hye ho bi fa bibi ma wa brade wunhyira so nsan fa ma yenda dane dade ye domboa wo no brade wo san de ma ye bio asira enka ho ni awantumi enye bi amma no erade misrew se eye adwuma semo se ohaw bi na nipa wo ma ye mpai bo mi se erade yi nipa ne free ohaw biere mu na ese eye adwuma sem so a fa dom ye obi manso onyame wo si ye pe ni ye besom obi manso a wo be ma ye nipa a ewo man sa na misrew ama wo man ye da wase ji afodie wo Yesu Kristo dimu nyame oba ne ho konkron dimu amen Yeda mo ase yebesre mo mraketwa bi papa ohwefo epese oda asafo nyina ase aka me se mama na wo so wo yenso mama wo so oni ha mama Linda oni ha nanso papa ohwefo an wo yi hye ma no nso agya nsam kase bi wo ha agya wono aka no na yebeta enti e ma no kwa na if ansane yebeto crossing him no 597 hwe yi ye pii no papa da yase Asomdwoe nka mo nyina abusuafo midina na me de aseda Pcg ema asafo manyina sane Yesu kan no se nia oma ne nipa nsu nyu kuru aba kono na ketua emo no nye nsu hye nsu nyu na sa urade adom de moye urade onhyira mo nyina urade ka che Abraham se de obehira wo no menso mehira wo se waye nhyira ede ama me so mesre se erade ema ne nhyira nso ema wo baabi a mobekọ bia ndo bia hwiri bia erade ma ne nye moho ema wo ede nyame mmoa nso ebekọ aba yesre mo mpa ebo o enim Ghana se emu ayede ene mu nsensam sesa mokọ mukotodwa ne mu nso a na makaye yenim se nyame a wode ye kọ no obesan de aba asomdwe mu so Yesu di mu amen amen Papa wonso ya da wase pa se ne so ma ho kwan na wonyame enam so ekasa kire yen odofo a wo so ba nyame enhyira wo
Yamoyi biabwa onyame adwuma no Awurade enhye mo anam. Yeda wase. Crossing him. Ye pii ne fire. Sana ye be din shira no mepese ye be bon paye. Se mo hu ya me sore kwa abontin ho during the church service no. Ye mba ne ba ko. Ofri adi kakra. Menka so ofri adi kakra. Ama ye ni break kakra. Ama ye hwehwe no. Ye frɛ police. Ma wo boa ye. Nyame adum. Ye hu ye ba no. Hallelujah. Ye da mo nyina mo ase. Mr. Momfa mo man mrasore na mo ba momfa na mre teachers no mama nya mo fra no se kɔ fa no kɔ hye teachers ne nsama me amobrasie mu na mesre aka nyame adom abofra na yehu no yesre mpai bo e wa Awurade ho today the Trinity Sunday when nyame ba sakro ho asema ye ka no menu mienu hia mpai bo titru ye mofra titim wo bi mines du ba bia na ye dia me nyina ye hia pai bo sa asafo se wonyame ma ne nsa so wenso one pen penswa one pen penswa wodi Jui Jedasu Don't Fonya Jedewa Sois vous Pompaya na denya miasi won pempenso wodi wabedru pempenso wodi mabedru denya miasi afifi ase wa hwe enso aboye ho ban wa peda ya bedru the month of June the second week pompaya na denya miasi won pempenso ahwe busia so pompaya denya miasi maya mo prayo denya miasi maya mo prayi o ya me gensi ene ne bambo ne pita wo mo danasi
Father, we pray in the name of Jesus. Lord, we thank you for your church. Lord, we thank you for your mercy, your kindness, your protection over we and our family. Each one of us from our hearts, we are saying, take all the glory in the name of Jesus. Lord, we bless you. Jesus, we bless you. For the opening of heavens unto your people, Lord, we thank you. Upon our words, our going and coming in. Father, for how far you have brought each one of us. Lord, we are grateful. Father, we are grateful. Lord, we are grateful for how far, Lord, you have brought us. Lord, we bless your holy name. Jesus, we give you the glory. For what you've done in our life, Father, we give you glory. Lord, we bless your holy name. Jesus, you deserve to be honored. Lord, you deserve to be praised. Father, we glorify your holy name. Father, we deserve it. From our hearts, we are saying, take all the glory. Jehovah El Shaddai, we give you glory. Father, we pray and commit those that are sick in your hands. Father, it is our prayer that you visit us with your healing. Lord, visit us with your healing. Lord, whatsoever that we are sick of, sicknesses in the body, in the bones, chronic diseases, infectious diseases, transferable diseases, uncurable diseases. Lord, we are asking you for your healing. Jesus, we are asking you for your healing. Lord, we are asking you to heal us. Those that are in the cranking house, those that are in the hospital, whatsoever they are in their house, Lord, we are asking you to visit them with your healing. Father, visit them with your healing. Jesus, visit them with your healing. For your word says, if your people will listen to you, you God will visit them. In the name of Jesus. Father, we pray in the name of Jesus. Lord, we commit those that are searching for work in your hands. Father, we ask you that those that are in need of work, Father, we ask you to get unto them in the name of Jesus. Father, let your blessing rain upon our working finance. Let your blessing, let your blessing, let your blessing rain upon our working finance in the mighty name of Jesus. Father, let your blessing rain upon our working finance in the mighty name of Jesus. Just continue and pray. Father, we pray in the name of Jesus. Lord, we commit our documentation in your hands. Father, we pray in the name of Jesus. People that are going to offices today, tomorrow and the days ahead, Lord, we are asking you, let things fall in good for them in the name of Jesus. Father, we pray in the name of Jesus and ask for your blessing and the breakthrough for our documentation. Father, we pray in the name of Jesus. Lord, we are asking you to preserve and protect our parents. Lord, we are asking you for the preservation of our parents. We are asking you to let peace reign upon your church. Father, we pray in the name of Jesus. Let your peace, which surpasses all understanding, rain upon your church, fall upon your church. Father, we ask for peace upon our motherland in this country. Father, we are asking you to let peace prevail over our motherland. Father, as an interpol for this country in the name of Jesus. Lord, we are asking you for your peace in the name of Jesus. Lord, we are asking you in the name of Jesus. Come here, please. Wa cry and say, "Oh, call on my God, so I got to another this year." Be able to me at any pesica, a year pa, and your minister, somewhere, sir. A dear back on here free and walk and son in pie bob. On your may and funny dressy and in a bamboo tone or so. None your walk was no, and sin ye.
ensini krayi ebusuan so obeja ne fie so onyame mo onyina ho ban bompa ye ma ye papa ohwefo na kwantu emu awrade mfa no nko afidie hyen bi obetena mu ba bi okodo onyame emfa no nko no mfa ne meka ye nsa asodie mu bompa ye ohia wo pai bo obre ba bi obedu bi obeka nyame asem awrade ankasa ma ne nso aba afei na wo kai asofo ye adwuma wa ha ye papa tete a wo Berlin sese mini pedia so ya modia bompa ye se awurade nam ye nso nya niam akese na wo di district maduma e fo nyina e ba wani ma sofo ye adwuma wo district mu nyinara bompa ye ma ye nyinara ye sra mo hopai bo da ne da wo nyame ntene ne mu nkyira ye bia no ne ye kasa wo nyame ankasa emfa ye mu na fe wo di asafo mpanyimfo ba awurade me ko mpanyimfo bibia di bibia hye ne nsa wa asafo yi mu onyankopon ma na sumdie onyankopon ankasa ma ne ndie a obetumi di ayesa adwumadie nyinara bompaye na afa wo da nyame ase se watie wo mpaibɔ watie me mpaibɔ da nyame ase ewo ni fesie ne bambo da nyame ase ewo Yesu Kristo dimu Awurade tie mpaibɔ amen. Afei wodofo moma yanyi nhyira ese onyankopon emanfo. Ono ohye yense. Yemfa wokro yensom no. Yentena wodomu na adomu no nyekese ewo yenso. Enebota ene say grace, love and fellowship. Onyame enhyira wo na wonhwe wo so. Onyame ntenanim nkyira wo na onomu. Onyame ma nani so nhwe bo na oma mo da asomdwie. Odofo momfa Awurade asomdwie enko. Amen.